Eradi Centrani Ure My Arisa Yomediani Jesus say Umo Breje My Arisa Yomediani Hello. Me bacho ane, me sister sempani. Oh, COVID-19 response team no. Yo, me dem say. Me bacho na mi ku hu te sen. Oh, ye de radiasi. Oh, radi me do say. Me bacho say. Mouth scare say me pacho den is here. Den hear me kun. Jesus! Hey! Erade. Yay! Erade boy ahu by mama. Erade hwe me kun so mama Jesus. Hey! Erade. Yo. Me pacho yo Mate. Oh, yo, me that's it. Hey, yo, and what's it? Video call. Anytime, be am I ready? Anytime, me that's it. Yo, patro, yo, mate. Patro, mo share so mama, why, Miss Ramo? Oh, me that's it, mama, ness. Me that's it, why? Ya me shramo. Yo, bye, yo. Ma, ase mama no yare o. Abaye no no ahopa o. Aye obi evu se de wo fa ewu no. Kiss ni dem ofa kiss ni dem akofa. Makofa nte anwumrei. Na so do nim se me ye adwuma me ye ni tentem so. Banko oche me o. Dan before fan ko oche me pa. Abaya no me say me watch pa otun matiem ofa na mafa okwa na wakwa me say se me tata no enye easy but aso yare o and I say ana ne mood asesa boy wa na ani age e wa na ne ro aho ba ofedodo ofedodo wo fefe fianso di be ni nsan wo fe me say eno no pa na me ba no ofie sisi am no kasem wa fesa fia no fia wo de hwe dine tenten no dinechi ye hwe nko so ochena dinechi sa na tete na sa wonam tenten no na dinechi no wo hwe so tiase na nyame ya doma ochena ye be hu ne be ye what mommy ma wo de wo ni problem jimi di na de ntina wa me ba ase nti woni mema na ni age me bibia na ni bechi obesese me see na anwumre bang akoye sa adwuma ma me so ni problem so obejime the dread mate okay all right ma edi am na nyasem me de me be koye ajapade nti na wo bewu awu wo be wo sai be forte sa wo be wo na japade nti amede be baba ma ne ba ho no ya ye dan ne nsaka hye ani afa no di anyina seda dema ekwanyina no di anyina so ye konsu sa me mani so COVID-19 no ho sensam wo sa mantam yimu no e kire se enipa miensa e na ahwere won kwa na sa enipa miensa ahwere won kwan abofra wadi abosome miensa enso ka ho bi e na wo hwere ne kwa e wo Tamale Teaching Hospital anasa Tamale Teaching Ayasabia no na wo kire se emu emienu no so a aka no ba ko edi frishia aduonu enan e na wo ye oba na mi shishima ofa
Uni me so dan. Taso. Tia break. Wo so dan na den. Wo titi we nti no nti wo so da se si a waso na ya fa wo fa ho tesa. Me ka semfun bia mfa wo fa ho. Mesre wo. Na me kunu yaw obebe fie. Yaw be san be fie. Why? Auntie Pia. We dem me sorry, but na nke so ma me wie. Dan am so ye no. Na wo fa abfie. Asujiem. Oba ni so o shatare kokokokokoko. And what tip on confita so free heaven and be through earth. And wa kon si so. Hwe. No. Sa pepe. Die besia na nyame yi a kire wo. Ba oni bi. Ase me chi madwe kakra. Ade asem. E ba ne se ne wanya sa yare bi. E na me mo fa ba ko pe enya sa yare. Ana wo akpa ja na gbagbara ja bi ana duro bi a de bongba. E se o ma me se me busa. Oh, because ni pano ne neda. Wa so na wo kwanta ni pano. Na wo ne na ye yo aze sunsa won. Pu. Ti bin ti asese wo nya saga ni bi. Awaje. Nyame o. Nyame nkoa nanim ne nti abasa. Ana pese wo kemi bi kire. Oh, there I to get to say curiosity na sabat. Oni. Sa yare we. My a lot of research. Oh, Instagram, Facebook, Twitter, in fact, all the social media handles. My heading now, so still. Omunya do omo kan bia say obi tinte so. And I saw on him. And I say table do ko no de nsaka na obi ahima to so a. Obi ya bi. Sa pepepe. Eno de aboaje noa na waka semna na waka. Enoa na okay, won wonu to say enoa. Nti ba ne sen na we ya bi. And I mo for be ya bi. About the same. Anyway, you be. But only Sakuna virus, COVID-19 way now. Then I say I am trouble. Masha no me say auntie. Oh, only omon pese ye be 2 kwan akọ na ye akoye adwuma ne nye sika no. Omon pese awo. Anti omon pese ye be kọ no. Hey. What is that wo fa pepe? Wo yan tete pa. Papa. The brony friend is education pa no. We here bi. We here tete fa sayare ni ne keka ho nyina. Na sha asembefo ase. Tina ho. Na COVID-19 no is real. What it? We did. We don't know maybe say I'll check up on you. Yeah, no. I hope so we twitwa wo ro nsa. E sanitize wo nsa. It was so cool. Mean to me, cry. Minya, and ya abuaje, ya wafase no. Abemo ni wenshi cry dodo. What if you hadn't seen Humpwana will be something? What will be an umbia is some Funquan free and muba. Just how old entity a pancasa, Minya. Makuma cry, me pressure what's Yade akodi ewo bi aba your friend COVID-19 na sa yade yi akwan ba kwa ye hunu se tumi boa ye kese ene se ye bedi yehudi enti ye mampani eni wana onim apomudin ensem so etu yemfo
sɛ edi kan ohoro wɔn nsa na fa seminar ɛyɛ uwie nso a use hand sanitizer baby a wobɛkura nsuo ne use hand sanitizer no bɔmmɔden sɛ wobɛhyɛ nose mask ɛmfa ni agorɔ ɛnyɛ ne sɛ woyɛ ama obi yɛ nose mask no na afei social distance no nso no bɔmmɔden fa yɛ adwuma na sɛ wonni biribi ayɛ wɔ kurom a ɛnyɛ afɛdie ne agorɔ tena fie na bɔ ho ban na yadeɛ kɔ ne ɛwɔ yi ebi abenyaw yɛnhyɛ yɛn ho so na yɛ mmɔmmɔden sɛ yɛbɛtumi adi nea yɛde ato hɔ sɛ yɛndi soɔ no so ehia sɛ ɔbɛsesa osuban mɛsesa suban na ɛdi aboa yɛn The Golden Coast, so called by Europeans on account of its abundant and copious yield of gold things and treasures of nature, as also of successful minds.